Coordinators ne mpanimfoɔ a 25th anniversary celebration committee a ɛdi animu ɛrehwɛ ne nyinaa no, ɔdi mu atintiman, ɔno ankasa mɛtumi aka sɛ biribiara virtually ɛsi ne nan so, Engineer Nana Ata Poku. Yɛne no ndi nkɔmmɔ na yɛnya understanding so far until sɛ yɛbɛklama se biribiara bosome awieɛ no, ɛhefa na yɛaba abɛdu, ɛdeɛ na yɛhu. Engineer Kofi Asantene, Akoma FM da ase. Biribi abɔkɔ deɛ? Nyame adaroma, biribi abɔkɔ. Megye di sɛ wo so ho yɛ. Nyame adom, Nyame adom, Nana, Nyame adom. The latest event ɛyɛ the opening of the museum. Ɛyɛ adeɛ a ɛgu so a ɛkɔ ma yɛn fira aseɛ wɔ hɔ na yɛnkɔ yɛn akyi. Yɛwie a, yɛasan akɔ akɔwie ɛwɔ yɛn anim. What went in? Wopɛ sɛ ɛhyɛ aseɛ wɔ yi? Yɛmfira aseɛ wɔ this, the latest event, museum deɛ yɛ yi. Deɛ what went into the museum? Obi ba hɔ na ɔba abɛhwɛ a, deɛ ne yɛba abɛhu? Meda ase. Mɛfa akonnwa so na makyerɛ wɔtiefoɔ nyinaa na masa ma Otumfoɔ Sɛ Tu Asantehene ne tiri nkwa. Ɔno ɛdi ne mfeɛ 25 ti a saa nhyehyɛeɛ nyinaa aba so. Na sɛdeɛ mo ni no, baabi a museum no wɔ no, na ɛyɛ sɛbe ɔhene atenaeɛ. Otumfoɔ Prempeh the First ofiri Seychelles baeɛ, ɛhɔ na aborɔfo no si akɔmɔde kyɛ no sɛ ɔmmɛtena hɔ. Na Asantefoɔ, sɛdeɛ nyinaa anim, sɛdeɛ Asantefoɔ ɔmo mpɛ sɛ obiara bɛtoto ɔmo ase nti, Asantefoɔ tua kansa na Nana Prempeh a odi kan bɛtena hɔ. Ofiri hɔ a ɔwu 1931, ɔno ara ne wɔfa ase odi n'adeɛ, Otumfoɔ Sɛ Ɔsaa Agyeman Prempeh the Second. Wɔn nso tena hɔ from 1931 to 1970. Ofiri hɔ, Asante a ɔtɔ so 15 n'Apokuae, ɔno di adeɛ 1970 na ofiri so 1999. Ɔno nso bɛtena hɔ, na ɔno deɛ ɔtena hɔ kakra no na ɔkɔsi ahemfie foforɔ a ɛwɔ akyerɛ hɔ a ɛnɛ no ne baabi a Otumfoɔ te no. Nti ɔredi ne mfeɛ 25, 1995, na ɔse aha me nana na Aprɛmpa atena ha, na ɔfa n'akɔ amtwitwi Otumfoɔ Sɛ Ɔsaa Agyeman Prɛmpa atena ha, amea nso atena ha. Nti as part of ne silver jubilee 1995 na ɔmo convert saa place no into a museum. Na sɛdeɛ mu nim no, museum no na akɔ n'anim a nneɛma no bebree a ɛwɔ hɔ, sɛbesɛbe na ɛka abakɔsɛm ɛfa Asante yɛabakɔsɛm ɛfiri n'ase tutu di kan abɛsi n'ase tutu ɔtɔ so mmienu berɛ so. Na wokɔɔ so so a, sɛbe n'Aprɛmpɛ na ne statue hɔ a ne nyinaa ɔyɛ firi Madam Tussauds ɛwɔ UK. Na n'Aprɛmpɛ ɔne Akɔduadɔm picture hɔ, Santehema na ɔwɔ hɔ. Na ne yɛ kyɛn na yɛ asan na ne yɛ Asanto agye ma na Agyeman Prɛmpɛ ɔtɔ so mmienu, ɔna ama sɛ wɔanya ako na ɔmo nyinaa yɛayɛ ɔmo statue so na Apokoae na afi akɔ bi. Na afei Otumfoɔ so baeɛ na yɛbie no 1995 no sɛ ɔbɛgye deɛ yɛ bɛyɛ 29 years ni. Na nkyɛɛ pii ana sɛbe nansa yɛdi mfie 150 a ntɔkwa bi a ɛnyɛ si abɔkyire ɔmo ne yɛbɛkoɛ, na ɛno ne ntɔkwa ɛtɔ so mmiɛnsa a ɔmo ne yɛkɔ. Ɛne ɔmo ko ntɔkwa bɛyɛ num. Nti the Third Anglo Ashanti War a yɛsa frɛ no the First Expedition to Kumasi, ɛno na ɔmo bu ɔmo paa bɛhye ase, bɛhye Kumasi sɛ nneɛma. Na sogya ni odi anim, ɛfɛ no sɛ Gernot Wolseley a ɛbɛyɛ Sagrenti na nipa no ntumi mbɔ, nti ɛbɛyɛ Sagrenti no because ne ɛne ɔmo ako baako, Battle of Nsamanko 1824, yɛ yɛatweafoɔ mo so, Battle of Akatamanso 1867, yɛtweafoɔ mo so, na Kofi Kakari prɛ so 1874 mo baeɛ a sɛbe ɔmo kɔfo fa nipa firi India, Nigeria, Hausafoɔ, Ghanafoɔ no bi boa ɔmo ne ammunitions a ne yɛ no bi. Ɔmo saa aba a ɔpɛ berɛ a sɛbe sakwa yɛ no nyinaa ahye. Ɔmo twi faeɛ so saa mmerɛ no, ɔmo ba, ɔmo sesa nneɛma bebree. The Kumasi loot, wɔsesaa nneɛma bebree kɔeɛ. Na sɛbesɛbe, Nyame nkyɛ adeɛ, n'aprɛmpɛ a ɔdi kan, ɔfiri Seychelles baa 1924, ansa na ɔbɛwu 1931, na wahyɛ aseɛ reka ho asɛm sɛ, Ka yɛbɛnya a, ka yɛn nneɛma a yɛbɛsesa a yɛde yɛmfa mbra. Ɛno akyiri, n'aprɛmpɛ a ɔtɔ so mmienu, ɔno nso so, 1948, ɔsan twerɛw saa krataa no ara kɔɔ Enyinsa Abotsi sɛ nneɛma a yɛbɛsesaeɛ no, yɛnsan mfa mbra. Still ara na ɛma ne nkitaho gu so. Na 1974, n'Apoku ayɛ so brɛ so. Saa berɛ no a na ɛyɛ 100 years of the Sagrenti War, nti ɔbɔɔ dwa kakraka na no nso saa ɔde too Enyinsa Abotsi anim sɛ nneɛma no a wɔbɛfaeɛ no, wɔmfa mbra. Na ɛno no ana afei wɔmaa Buronyi bi a sɛ ɔyɛ historian na ɔne British Museum foɔ yɛ adwuma, frɛ no Professor Malcolm MacLeod. Ɔbaeɛ na ɔbɛkyerɛkyerɛ mu sɛ, Nana, yɛnim sɛ nneɛma no nyinaa mo dea, yɛbɛfa firi ha, nanso ɛnyɛ sɛ abokyire ɛnnɛ mmerɛ a ɛwɔ hɔ no, sɛ obi ba bɛko na ɔde wo so kum fa nneɛma a, ɔntumi nsan mfa mba. Na mmom yɛbɛkɔ so adi ho dwuma na yɛahwɛ deɛ ɛbɛsi. Professor MacLeod, ɔkɔ na ɔba na ɔbɛyɛ obi a ɔbɛf ɛɛ Asante, ɔbɛfa Asante sɛ ɔno ara yɛ Asanteni. Ɔkɔ, ɔba, ɔkɔ na ɔba na ɔkɔ na ɔba na ɔtwerɛ nkrataa na ɔtwerɛ books. Nti kakra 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 na Otumfoɔ Osei Tutu a ɔtɔ so mmienu nso baeɛ na ɔgu so ara. Nti ɛgu so agu so ara na last year Otumfoɔ kɔɔ St. Charles Coronation na ɔsɛ ah daabi adeɛ yi mapem so ara kyɛ. Sɛbe me nana ka ho asɛm na ɔfa n'akwantwitwi ka ho asɛm, me nua me nua panyin Apokuwa nso ka ho asɛm. Ne aso aba na ɔkɔɔ museum hɔ, ɔtua n'aba museum. Ɔne ɔne Professor Malcolm MacLeod ne ɔno ara nana baako Ivor Agyeman-Duah wɔkɔe na wɔpem so biara na ɔsɛ ah na mo deɛ mo sesɛ meɛ deɛ a sɛ mesrɛ a mobɛtumi de afɛ me yɛwie a na yɛasa de ama mo na wɔn nso wɔne wɔn bɛte ase na wɔn pene so. Nti yɛ disagree wɔ sɛ wokae a 8 February nneɛma no bi a ɛkɔ pii America Fowler Museum foɔ California wɔn de nneɛma no bi bae na sɛbe na Kofi Kakari ne sitoma no te so mprapra ho foɔ nneɛma nyinaa yɛde bae na Victoria na aba museum foɔ no yɛn nso daabi wɔn nso de wɔn nneɛma bɛba ama sɛbe yɛho sampa nneɛma no bi ɛkɔ ɛso wɔ Enyinsi Abokyerɛ kɔkaa hɔ. Nti ɛnkyɛɛ pii na ɛno nso wɔde baeɛ. Nti wɔde bɛkaa no Otumfoɔ se daabi, ɛwɔ sɛ mema me manfoɔ nyinaa hu sɛ ampa Asante ne obi ka ne obi kyerɛ. Asante kɔ so ara obi ka obi kyerɛ. Nyɛ sɛ yɛbɔ yɛn tirim na yɛka sɛ Sagrenti ɛko no yɛbɛsesa yɛn nneɛma. Nti ɛwɔ sɛ mepa ho ntoma na obiara tumi bɛhwɛ bi. Sɛ ɛyɛɛ na yɛtoo museum no mu kakra na yɛsiesie hɔ nyinaa, yɛhyehyɛɛ nneɛma yi ne nneɛma a na ɛwɔ hɔ dada ne sɛbe meka na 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 nananom a na wɔn statue, Otumfoɔ Osei Twuna statue yi ɔ, ɛyɛ hyehyɛɛ ne nyinaa na yɛbie sɛ ampa ɛwɔ sɛ yɛpa ho ntoma. Nti first May yi a na yɛ holiday na yɛsi daabi yɛmpa ho ntoma, yɛmbɔ dwa kakra na nananom Asantefoɔ ma nso mmɛhwɛ nneɛma a sɛbe Buroni bɛfa kɔɛ a Tweaduampɔn Kwame ne nananom Nsamanfoɔ nti asa abɛka yɛn nsa. Saa dwumadie na kɔɔ so a ɛnnɛ yɛabue museum no obiara tumi kɔ hɔ kɔhwɛ sɛ ampa nneɛma no a yɛbɛsesa akɔɛ no ebi aba na ebi nso bɛkɔ so aba ɛfiri sɛ nananom Tweaduampɔn taa akyi, nananom Nsamanfoɔ taa akyi nti nneɛma no bebree so ɛbɛsa aba. Nti ɛno ho dwuma ne ɛda adi a yɛpaa ho ntoma first of May no. That's good. Na Nana, ɛba sɛ obi kɔ a, sikatua bi wɔ mu? Obi kɔ museum a, sɛ museum deɛ wokɔ hɔ a, tete dadaada ɛwɔ nyinaa no, wokɔ museum a, yɛwɔ biribi kakra bi a wotua. Wotua, yeah. Air condition hɔ, electricity hɔ, nneɛma no wɔ hɔ, nnipa a wɔyɛ adwuma wɔ hɔ no koraa, ɔsɛ yɛtua wɔn ka, ɔsɛ yɛpepa hɔ, ɔsɛ yɛsiesie hɔ. Nti museum deɛ, ɛnyɛ ɛnnɛ nko ara na yɛbɛgye sika. Museum wɔ wiase baabi a, sɛbe wokɔ Kumasi, Kumasi Fort Museum a. Ɛwɔ Cultural Center ha yi ara koraa wokɔ koraa wotua biribi. Baabi a, ewiase baabi a. Na sika no, sɛ wohwɛ sika a yɛgye ne nneɛma a wokɔhu ne adesua a wokɔsua deɛ a, na ɛnyɛ ho sika na yɛgye. But ɛyɛ token, biribi kakra a ɛno nso so wɔn a wɔwɔ hɔ no nso so no, yɛbɛtumi de atua wɔn ka na nneɛma bi air condition yɛahwɛ electricity but ɛyɛ sika ketewa bi. But obiara tumi ba hɔ bɛhwɛ. Nneɛma a wɔde aba. Amerika deɛ deɛ nteaseɛ ne sɛ yɛnsa mfa nkɔ biem. Amerikafoɔ deɛ deɛ wɔde akyɛ yɛn, ɛfiri sɛ hɔ mmara no, wɔtumi yɛ sɛ wɔde bɛkyɛ yɛn. UK deɛ na ɔde bɛfrɛ mo, na ɛno koraa soso sɛbesɛbe ɛgu so ara yɛgu ɛgu so. Ewiase biribiara tumi sesa, ɔse society is not static. Ɛyɛ dɛn a nneɛma tumi sesa. Nti sɛ biribi sesa so a, yɛbɛma wɔn so ate. But saa mmerɛ yi deɛ, ɛyɛ adeɛ a wɔde refɛne yɛn. Yɛnhwɛ dwumadie yi baabi a yɛadi abɛdu no mpɔmpɔnsoɔ yi. Fireworks na mewɔ aseɛ yi was so colourful ɛwɔ Jubilee Park. Ɛno da nkyɛn, nnuane a yɛnoayɛ, na n'ahemmaa nom obiara ba bɛdidiiɛ. Deɛ na aka na ansa na the climax no ankasa adu? Ok, meda ase. Sɛdeɛ wokaeɛ no, yɛhyɛ aseɛ, yɛde symposium 6 February na ɛhyɛ aseɛ wɔ KNUST a sɛbe Sagrenti war no a na yɛdi 150 years, nneɛma a ɛsiiɛ, yɛkaa ho nsɛm, yɛtoo nsa frɛɛ aborɔfo, Buroni McCaskey na watwerɛ book, book bi a ɔ review-yɛ na ɛyɛ Otumfoɔ Sir Osagyman Prempeh, ɔno ara na ɔde Asantehene ne ɔfa na Prempeh the First ne starteɛ, na ɔne ne nua barima Kojo Osu Ansah, Dr. A.O. Akyematen, Baffour Yaw Osah-Akoto, I.K. Agyeman, ɛne Asafo Agyemfoɔ tena ase sɛ daabi, ɔse yɛka abakɔsɛm no, ɛbɛtu ɛbɛtu bɛduru baabi ne nni hɔ, ɔsɛ nkyirima so ho Asante abakɔsɛm. Wowie 1948, kakrakrakrakra, Nyame nkyɛ adeɛ, Otumfoɔ mɛyɛ paa ho ntoma sɛ ɔyɛ biribi de ahyɛ ne wɔfa n'akwam twitwi. Otumfoɔ sɛ ɔsaa adwuma prɛmprɛ animuonyam nneɛma a ɔtumi nya akokoɔduro twerɛ Asante abakɔsɛm. Yɛ no saa book no so yɛ paa ho ntoma 6 February na 8 February yɛ kontonkuni paa bɔ dwa kontonkuni dwa bɔ de kae deɛ nananom yɛ mfeɛ 150 atwam, 150 years a atwam, 150 years ago. Wɔn wieɛ ana yɛka sɛ daabi, wei ne yɛde ahyɛ ase, nti ɔsɛ yɛkɔ so a yɛ nneɛma kakra so so na nkurɔfoɔ hu sɛ Asante da so wɔ hɔ. Na na yɛka yi na Otumfoɔ so asi dan kakraka bi wɔ ahemfie hɔ a sɛbe yɛde to Otumfoɔ sɛ tu the second Jubilee Hall. Nti ɛno nso so no, yɛfa ntoma bie ma nnipa nyinaa bɛhwɛɛ. Yɛfiri hɔ, nananom ahemmaa, wonim sɛ Asante, woyɛ Asanteni ɛfiri sɛ wo maame yɛ Asanteni. Yɛdi kɔ yɛ maame mo afam. Na ɔsɛ yɛkae aberewa, yɛ mmerewa, yɛka biribi a sɛ kɔbusa aberewa. Nananom ahemmaafoɔ nyinaa nso so no, yɛma wɔn bɔ dwa. Na afei wɔn noa nnuane, Asante aduane paa. Nnɛ nnipa no bebree nim Asante aduane. Biara yɛ ɔso mekɔ restaurant kɔdi fried rice, mekɔdi ɛmo, mekɔdi wei. Na na Asante aduane paa wɔ sɛbe yɛn kwan a yɛyɛ sɛ yɛwɔ abunabunu, yɛwɔ nkate kwan, nkate konto, nkrakra, sɛbe yɛtɔ nom. Yɛn kwan no dɔɔso. Ewie a afei apapansa, aduane a yɛyɛ apapansa, nuhu, ɛtɔ, ekyim, bɔsoa, mfɔho, ampesie, sɛ aduane no dɔɔso. Yɛyɛ ne yɛde akae sɛ ampa Asante nnuane no wɔ hɔ a yɛdi a sɛbe ahoɔden wɔ ɛno ara na yɛ nananom di. Yɛyɛ sɛ ɔmo nyɛ na nipa mbɛhwɛ na nipa nkɔ so ara nkae sɛ Asante nnuane nkɔɔ koraa da so wɔ hɔ. Na yɛnkae gye obiara sɛ yɛnni Asante aduane. Wonim yɛ a nananom ahemmafoɔ ne mmaa mpanimfoɔ bɛkyerɛ yɛ. Ɛno ne yɛdaa ho adi ma a sɛbe obiara bɛhu deɛ ɛkɔ so. Yɛwie no Otumfoɔ se, daabi, m'Asante a mete no, me ne m'ahɔhoɔ na ɛkyekyereeɛ. Nyɛ Asantefoɔ nko ara na mede wɔn kyekyereeɛ. Enti awukudeɛ odiiɛ no, ɔsɛ ɛnnɛ awukudeɛ no ɛyɛ soronko. Mɛto nsa afrɛ ahɔhoɔ mu Kumasi nyinaa, sɛ Anwonafoɔ, Ɛhyɛnfoɔ, Nagatefoɔ, Frafrafoɔ, Mosufoɔ, Igbofoɔ, Nkaefoɔ, Fantefoɔ, nnipa no bebree, Nzemafoɔ, mommra na yɛn nyinaa ndi awukudeɛ yi. Na mema obiara hu sɛ Ghana yɛn nyinaa yɛ nnipa baako. Nso yɛ kama kama kama. To nsa frɛ President of National House of Chiefs because ahemfo nyinaa National House of Chiefs ɔmo kɔ. Ɔbaa ɛbɛkasae, Minister for Chieftaincy Affairs ɔmo nyinaa bae. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nnipa bɛhu sɛ biribi kɔ so na nnipa bɛhu sɛ Asante deɛ yɛyɛ baako. Yɛwieɛ, Otumfoɔ fa Banya. Na April 26, hwɛ dɛ atwam ne exactly 25 years a ɔtenaa sikadwa so na ɔsi nye n'ahoɔden, ɛyɛ Nyankopɔn n'ahoɔden. Yɛwɔ yɛ yɛyɛ biribi de interdenomination, kyerɛ sɛ nyɛ asɔre baako, nsɔresɔre ahodoɔ ɛwɔ Asantema mu nyinaa bɛhyia a wɔ Dwaberem Manhyia na yɛdaa Nyame ase sɛ deɛ ɔde Otumfoɔ abɛduru ne deɛ wayɛ ama no ne deɛ wabɔ ne ho ban ne nyansa ne banbɔ ɔde ama no, ɔdaa Nyame ase. Nti ɛno nso so ɛbaeɛ na ɛtwam. Yɛwie ne yɛyɛ 1st May so so deɛ meka yi, yɛbie museum, bɔ ho ntoma ne krataa a ɛwɔ Agyeman a ne Professor Malcolm McCloud so atwerɛ. Yɛtɔn, yɛbɔ ho, yɛpa ho ntoma ma nipa ho deɛ ɔmatwerɛ ne deɛ museum no abɛduru. Ebi a ɛno na ɛwɔ Kuada ɛne ne da yi, Ghana Post ɔmo nso ayɛ commemorative stamp ne commemorative postcards a ɔmo de hyɛ Otumfoɔ animuonyam. Sɛde Otumfoɔ sɛ ɔsɛ Agyeman Prempeh the Second, Ghana Post foɔ ɛyɛ stamp hyɛ n'animuonyam. Ɔyɛ Confederation 1935 ana ɔkɔɔ no kra to 1970, so ɔmo yɛ commemorative stamp ma no. Afoko a obedi adeɛ, commemorative stamp odi ne silver jubilee 1995, ɛno nso so Ghana Post ɔmo yɛ phone cards, calling cards ne stamps ɛde hyɛ n'animuonyam. Ɛnɛ sɛbe nipa ntwerɛ letter sɛdeɛ ɛteɛ no, but yɛ commemorative. Nkurɔfoɔ bi wɔ so a oni bɛka sɛ ɔmo collect stamps. Stamps no, ɔmo yɛ stamp collectors ne postcards, nti ɔmo ɛno nso ɔmo bɛpa ho ntoma. Bɛmɛ dɛ na ne dwoada Otumfoɔ yɛ on 6 May 1950 kɛɛ na woda a obɛdi mfeɛ 74, 74 years. Yɛ dwoada a ɛbɛyɛ yi. Dwoada 6 May ɔbɛkɔ St Cyprian a ɔwɔ Fantinta ECM na ɔkɔda Nyame ase. Owie a, na 12 May, ɛno ne ne mpɔmpɔnsoɔ paa, sɛbe akwasi bɛyɛ bɛyɛ 26 April no ɛne 12 May, nti ɔbɛda Twɛgyampa no nananom ase a sɛbe nipa firi ɔmanani bebree bɛba, heads of state bebree bɛba abɛhyɛ Otumfoɔ animuonyam sɛ mfeɛ 25 deɛ wayɛ ama Asantema, Ghana man ne wiase nyinaa. Ewia November na Nana Prempeh ofiri Seychelles by 100 years, ɛno nso so yɛayɛ symposium ne yɛde ahyɛ na Prempeh odi kan animuonyam sɛ aborɔfo no bɛfaa no kɔɔɛ na Twɛdi Mpɔnkɔ amene a musamanfoɔ adaroma, nti yɛtumi sɛ ade ne baa Kumase a sɛbe ɛhɔ yɛ papa wuyɛ, yɛ maame wuyɛ, ɔne yɛ kyaa na ne Asantoa no nyinaa kɔ ɔmo ama na Nyame sɛ ade ne kɔde ne baeɛ nso yɛayɛ biribi ɛde akae no. Nti nneɛma a sɛbe yɛayɛ ne deɛ aka no na mabobɔ so akyerɛw no. Nti Nyame yɛ adom a, bosome a ɛwɔ mu ne dɛ ɛtɔ so 12 a eburo no bɛka sɛ ɛyɛ the climax na ankasa ne nyinaa bɛkɔ so wɔ fi kɛseɛ mu. Na Adwaberem. Adwaberem hɔ a. Holiday no. Mekae sɛ the 10th anniversary no yɛbɛdii no sports stadium. De nti na yɛamfa amma sports stadium? Fifth anniversary, 10th anniversary, 15th anniversary ne nyinaa yɛdi no sports stadium. Na sɛdeɛ wonim, Asante yɛfrɛ bi democracy, ka bi ma menka bi, asɛm baa yɛfie a ɛtoma nananom na sɛ konto ne akwam monkyerɛ mo adwene na ɛkɔ nifa bonkum, obi akyerɛ no adwene. Sɛbe afei Otumfoɔ duro no toma nananom sɛ yɛn nananom bebree sɛ ɔmo kɔ stadium a yɛnhu ɔmo, ɔmo nso ɔmo hu Otumfoɔ nneɛma no bebree, ɔmo hu nso ka ɔmo pɛ Dwaberem, ɛndeɛ ɔmo hu baabi a ɛkɔ bia. Nti na dodoɔ naa pɛ Dwaberem. Otumfoɔ sɛ ne yɛmfa mbɛ Dwaberem, nananom na ɔyɛ ama ɔmo, nananom na ɔpɛ sɛ ɔmo bɛhyɛ no animuonyam, nyɛ ɔno nko ara na sɛbe ɔyɛ adeɛ, nananom nso afadeɛ sɛdeɛ ɔmo ho bɛtɔ ɔmo ɛka ho. Sɛ ɔmo kaa saa ne sɛ ne yɛde bɛba Dwaberem ne ayɛ ama bi nananom nso ɛbɔ adwo. Yɛnhwɛ ne coverage, yɛde right number ebi a one television stations ana obiara bɛtumi aba abɛyɛ set up na waba abɛtwa? Yɛbɛyɛ media place ama mediafoɔ nyinaa. Sɛdeɛ munim no, biribi a ɛyɛ ɔmanhyia afe wei, media ni bi a ɔba bia yɛma no accreditation na ɔgyina box mu na ɔmu twa. Sɛ wahwɛ a, yɛno ara na yɛbɛyɛ, nyɛ nipa baako pɛ na ɛbɛtwa. Obi a yɛbɛma no accreditation bi a ɔbɛba bɛtumi aba na watumi atwa adeɛ no. Nti sɛ obi pɛ sɛ ɔfa ne live a, sɛ ɛho nhyehyɛeɛ soronko bi wɔ hɔ? Biribiara no, sɛbe mo nkyerɛwfo yi, mo na mobɔ ho dawuro ma yɛn nyinaa yɛte. Obiara pɛ sɛ ɔbɔ ho live a, ɔntwerɛ mmra na yɛmma no accreditation na ɔntwa. Ɛno ara no no. Okay. Yɛn na wase wɔ ho na mewie na mehwɛ woyɛ Urban Roads Metro Director for Urban Roads na Kumasi kurodua mu. Yɛwɔ biribi soronko a ɛfiri nnɛ ɛkɔ kɔsi ɛyɛ on the 12, because menim sɛ ɔhene no ankasa sii kurom ɛboa ɛhwɛ sɛ yɛprapra yɛne yɛkuro yi dɔm ba abɛba firi na nkɔkɔsi a nhyehyɛeɛ bi wɔ hɔ a assembly no ɛyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ama kurom ate, yɛbɛkuro so mmea bi, yɛbɛtoto kwan bi mu, nhyehyɛeɛ no ɛte sɛn? Meda ase. Sɛdeɛ Christmas yi deɛ, manka because sɛbe aban no ayɛ sɛ ɛna ɛbɛ edi kan wɔ bosome biam no, yɛsiesie. Sɛbe Otumfoɔ baako, ɔno anante papoa kɛseɛ so 30 March, ɔno anante papoa kɛseɛ so paa kɔ mmeammea kɔhwɛ meɛ prae. Ɔno mpo prɛ bi, ɔno mpo prɛ bi. Ɛna meka sɛ ɔno anante mpaboa kɛseɛ so. Meka Asante nti ɛkyerɛ sɛ obi kɔyɛ adwuma no bi. Nti yɛka sɛ Otumfoɔ nante mpaboa kɛseɛ so a, sɛbe ɔna hyɛ mpaboa kɛseɛ, ɔno ne Asantehene. Ɛnyɛ baabiara na kɔɔkɔ nti ɔnante mpaboa kɛseɛ so kɔ baabi deɛ a, na ɛyɛ asɛm kɛseɛ. Na ɛyɛ adeɛ hia. Sɛ nso ɔnante mpaboa kɛseɛ so ɛkɔ kɔyɛ adwuma no bi. Ewie a ɛyɛ no na ɔsɛ yɛ manfoɔ no so yɛdi yɛn ho ni. Ɔsɛ cleanliness is next to godliness. Nti sɛ Otumfoɔ no ara pia ba a, nhia sɛ wɔn a wɔaka yɛbɔ dawuro. Ɔsɛ obiara nsa mpa. Ɔsɛ me nso mekɔ na mekɔ prapra na nneɛma no nyinaa wie pɛyɛ. Nti ɛno na Otumfoɔ ɛso de gyae na berɛ no berɛ no sɛ nyinaa siesie yɛ matam, sɛbe baabi baabi bebree fi wɔ hɔ na nyɛ sɛ adeɛ wei nti no yɛbɛyɛ aprapra ne yɛgyae. Ɔsɛ yɛkɔ so ayɛ. Woka sɛ roads, wohwɛ Manhyia, even hospital anim hɔ, wode ba Manhyia National House of Chiefs, baabi baabi biara bɛn ahemfie biara na ɛnyɛ biara no, ɛba roads yɛsiesie. Na wohwɛ traffic flow so so a, yɛne policefoɔ ne MTT aka 12 May, baabi baabi wɔ hɔ a yɛbɛ block sɛdeɛ ɛbɛyɛ a cars bi ntumi mfa na nananom a wɔn ɛreba procession aba na ne nyinaa wɔyɛ a yɛ nipa ho adwuma. Yɛne policefoɔ ahyia, yɛbɛsɛ ahyia biom ne yɛhwɛ the traffic flow around, in and around Manhyia Palace, because ɛwɔ sɛ ɛno nso yɛ adeɛ a ehia. Sɛbe edwabɔ ba so na ɛni sɛ yɛma nipa ho so kyerɛ no, ɛyɛ Kwasi adadeɛ, nanso biribi a wɔsɛ yɛyɛ ama traffic no ɛbɛkɔ fam, because ebi mu firi akyirikyiri na ɛba, obiara pɛ sɛ ɔbɛhwɛ bi. Ewie ne yɛkɔ so so a, sɛbe nananom bi nam fam, nkurɔfoɔ bi nso kɔfa kaa. Baabi wɔ hɔ a yɛbɛkyerɛkyerɛ ne nyinaa, yɛbɛyɛ ho press release, baabi a obi bɛ park na waba, baabi wɔ hɔ a nananom bɛfa, baabi wɔ hɔ a wɔwɔ sticker bi a eduro, baabi wɔ hɔ a sticker bi nkɔ. Ne nyinaa yɛayɛ ho adwuma, yɛbɛyɛ press release na nipa ehu nhyehyɛe a ɛwɔ kwan no ho. Nana, maame mfa wo nsia anɔpɛ yi, yɛda ase akwanya ne ba wanya ama yɛ biribi ne yɛbɛsan ba wo nkyɛn. Ase paa, me nua, na menhyira wo. Yɛda ase. Engineer Nana Atapoku na mote ne nka sɛ ɔma yɛ nkyerɛmu nhyehyɛɛ dwumadie no ankasa, ɔhene ne mfie maako maako 25 a Awurade de akyɛ no ɔforo abannwa. Na Nyame yɛ adom a, bosome a yɛwɔ ne deɛ ɛtɔ so 12 ɛna yɛde ne mpɔmpɔnsoɔ no ankasa ɛbɛwie. That's Kwasiada a ɛbɛn na awɔtwe adagye ne po so.